attention TV se will be akwaba ede ebaso sem Chεw e social media so no lifestyle entertainment and e dey some more attention TV so you can say subscribe to YouTube channel, subscribe, like, comment and share. You go pay so on Facebook and so the Attention TV page. Follow, like, comment and also share. And I'm Pastor Paul Afo. And I share with her. You better train come more a day after some for and then so for Cosmo. And tell you Bia and I come here just so for organ has say a day and Rev Obofour. Ne ba ede Obofour ba auntie e den sem bia beta bonte a watching match say e kam yakoye say Rev Obofour kran e to bia anase de du wo a ansa na be kwa so we dem akako preach no e ya leg say onum wi enum nsuo bo so e na e bu wo a nsan kasie bi e na de chef fridge mu na a chile o wi a na de wonum aguso wi na ko gina so we dem so preach e jumo ye mani na no so no ntua aneka omra na ombetia na kan won tia na ka dia nsem no obegusu ahwe akuti se nsem ni na ebesa na menka obiom se ye University Foundation ana ase ase na ejumedie eba beso mo e Attention TV so eja ka wona woni bie mo browa ene abusia ana wo hwe ntene abusia fo kakra na awon phone number is 054-830-2985 no ne University Foundation and try and come and far home now so kakra na awon wo de beba University na bia atoday amenka o se na yen come twetwe ni na no ejina ye beka ni nye Rev Obofour nko a e ka me akoyesa asomfo bi no ma wo ga na mu ha se no ya watai e de asomfo nketo a wo tete won e de won ko be bia won bekuni na sebe so sofo kra e ko san girlfriend ko be huna na sofo keto a e de kire e wo se sa ana e ba no ana e wo se asomfo no enya distance between omo nkasa enya asofo nketo a e ho yenko ne Pastor Paul Afo e de ko mapa ma ko aba no ite bia e boko radio dum ne mpabonti bia e fine. Okay. Wakoye sofu me di kan bi saw. Woni wa sofu nketwa ntemu etesen. Oh. Said ya nyame asem train because of odo a ye nyina wode ma adwuma ne ntino. Ese woni obi aye fine. Okay. Yeah, wontum nka se wono asole nketwa wa asole man nketwa na wa sofu nketwa ne ntim enye fine. Ayasa mo ye di kanfo. Se bibi omne ne nimu anda ho a ebe se no credit nim nti shebe na ade egu ho shishe egu ade se wo hwame asua me nti ne afa Nyankopon dia adwuma bi a me ye wo Nyankopon fi a me hwe betumi abo in ministry ni mu no e wo se medo father entity ni mu nti wo bisa se entity shishe ebe na mde egu ho a shishe de bebre sedia ministry net no sara na wodu ho ebewura mu ehwe Obofour ba andi ne sofo penia ye Rev Obofour odin se bebre ye betudwa se na ono ne girlfriend po sabi e kompem ense bebre ye ade ne mane pasa se asofo kota be free ne sofo na ya se na obabo ntin a ye na influence bi efri asofo bi ni mu a woni ono ne sofo no enya entita ho ana because yes say no Obofour ba andi ewo Rev Obofour bempa ase na ye hwe so Rev Obofour ne Rev Obofour bempa akoye eja ne ba bi a won hyeda enka wo hwa eye influencer ewo wo ana ase eye na eye nkwala na odi kan mametuma aka ne se ebi wo mu a efri senior neoma esiti ena bibi nso eba mo ntemu a no credit enye adwuma se me kase bibi eba mo ntemu a mfa nse nipa ya wo kana asemi ana sofu ya wo kana asemi menye ni se ofiti ya na okogina ho se o kana sofu pani ho asem because onena nanti ya kodum pempensu bi na se wa hyase e behave sa anti menim se bibi wo ho de a enne me ntum nkyere se bibi wo ho nso a ada se sofu no aye bribi etia ne ba no ana se wa ma wa fini nchen ntino obetuma amama saade no esi obetuma aka bu nani mu ase because adwuma no sa net ena ukọ wo sofu bi nchen na ofi da sofu no so nchen na ukọ sofu bi foforo nchen a me gidi se ntete o de ba mo na ba kura na wonam no difference baby
ka so obi ana ne kasa okay so obi ana ne nyuma se de obesi beye but say nia wo kan e won say software ne software nka na se ofi software a won na nante dada na wo kwa another software na ono software penin enka e hono kra na ye ne se won fa akomapa na wo de kɔ na afi number 2 kwa na wo kɔ no nso no wo kɔ se nipa no se dia ono software penin ka no saa nso na ma wo kɔ no ni na no ebufu e wo software penin na wo afini nkyɛn ne mu na software na nso a wo kɔ ne nkyɛn nso no wo bɛ hye da bisa won sam se dia bɛ ya obenya asɛm bi ɔda abeto hɔ se wo software ti se wo software ti se wo software ti se bia nipa no bia tru no odi okay because of baby a wa kɔ no obenya nionyam e wo hɔ ɛno nso wo hɔ ɛna bi nso a nipa no e ka no krɛ aha ɛno nso e wo hɔ dise wo bi same a saa na te asɔfo nketewa na ankaza no e wo sa wo mama wo bɛn but obi o ma senior ne suban te no ɛno na asamu ntumi hu nse bi a we nso amene nanti ɔkyena obeye sei ana obeye sei nipa de nipa okay I was afọ mepese ebekọ ne akoti Obofour and ne numu nsem ne audio bi aboto abontene yebekọ ne akoti area ba yeba me ne komo twetwe no ebeto aso yes I use Obofour this is man system police system court system ana ko visa me odesa ko wi ni also for so denka man system police system court system network na metofo bu obi na ipe ana no so for don adom na me kwati ko adom so for don adom so denka me adom ojam ko do se ojam ana de tiri na boy pa se fi na ko bia so ma obi alu akene no di na tembi adom so na metofo so adom wan kasa mu obu po adom pepe na ma bo ya no ni ni no mrai I don't do this. Yeah, some Abusia. This I'm a read. We are not Bossavana goes so for no Savannah say Bossavana 4. So for to se free me at Chile. All boy go read so. Company. Abusia Obofour and ne audio da ede abeto bonte a nya menum osem ana na mechire ma kire se ono ankase na num tuo ana wo kire ma kire se ka me akwese even Obofour kran sa na sometimes aba ma stage no na wi ana ya wofa bese bibisa Apostle Paul Afo according to Andy voice note ya kutios ochire ma cha se Obofour enti aneka se wo hye sofo biase ase bibisa ukosom no enti umpe susumpe akotua bia every home menima aketua preko a oka yeah ana se wo bayan yam djuma memo asofo nketo ho a odi mechi then ejuma na ayeye no me kra no menye aketua ebia adoye no bi bayan me a good but ensime no se bia aso no ntua meka anase bi sei wa ejuma pa obaye no ejuma papa obaye no na ebia wo be hweso no wa den we tua oka me fa nse bia o spend ne time na so the keyboard ana so the soft nature e ampa onye adwuma nti e wo se efi soft na akomam na o mani bibi we no enya aketua pato ate ase we ni enya aketua me ko soft bi na ase before ansana me ba start ma sorry man ya aketua na nhyem ti mu so se adwuma me ye no wontua meka na mom adom bi dom me na obi ya memwa ya me de rade ase nti se ohwehwe se oji aketua eno no eho no munti na o take them action se bia sike bi oji a na nsan kanti no obegu sofo n'anim ase me de madwen sa na ye me because o yanyam dwuma na wontua o ka menim aketua ho asem a oka na menim nhihyae so a sofo no ono no kwa nti a ono so kyenkyena se ontua ne ka no nti me de mametuma a kire ma adwen enyina ne se menim nipa na adwen abrante no ana sofo ketua no menim na adwen ode yesa but se eya adwen papa na oye yam dwuma mo mfa aketua nti na onka se kogu no sofo no menim ase ebia
nneɛma bi na antoto yi anko yi a ɔsɛ ɔtena asɛm ɔka anaasɛ ɔne sɔfo no ɔne ne ka mefi hɔ na ɔyɛ saa de a nnome na ɔgye ma when who say you can't say my last question ebia Rev Obofour so e ma ne hu ni nyoma mu too much I say ɔtwe ne bata no na ebia ohuni mpoda say Obofour ba andi e be free ne na asesa because I say nsɛm ɔka no ebi mu yedu well asma obisa no ebi tu Yesu metu Yesu ni ɔne Peter Judas okay suafo no uhun say we no be yimi ama na ase we no be yimi ama pacho ate ase ni na ne se nyam djuma na yeye nti ye nyam djuma ye nyam djuma kata so mu asu bia ni ho e wo se wuyim na wona wo ma no enante because ye ade a wo kire no nti na wo se yen asofo no so no ye kire ye ma no nyoma papa amama e kire no wamfa ye chi ankoka asem bia e atro so ka asem na ye atro sam sedia ye ka ho asem sisi se e yampa sofo no esunele se yampa nso a nso sofo ketua no nso esunele because se wudi sofo bi atia ontumi nka nche o se twan me wa ha ana se me kwa ha ba ade na wo ye no wusua amachina nso wudi atua na mo Yesu kire suafo ni na no ba bi oboko bia no ono ho kwai eye no kre na odenedi se de be ya wo so betumo de ahofama wodi ama adwuma ntinka enye se de a wo sofo obo mpa ya mobi no aka che obra na be yesi wo sofo mobi akwanche na aka che oso bi a kire fasade we kwache ni pese kire ne se ade na ya de a we bedi machi meba ne nti meba no di a ntitin bi a wo se me de wo famu a eye yie mewie pa yesipi e wo nyam dwuma ne mu odo nti no o se metumi kire afutu be na ode be call ya komba Ghana funa afutu amede be ko ama Ghana funa ni asofofo na asofo nketo ina ne se ne kredi se wo ye sofo ketwa na ebia wo pese wo fi wo sofo nchan a sofo no ma wa ye no nya wo na wo be jeje no ya temu ina afi yankopon ho na ebaba nti asomdwe na wo pade a wo kwa wo se wo ye kom ense se wo do sofo ketwa wo sofo pani ho asem ede koma obi se anasa wo de betu bedwa se wo de gu sofo n'animu ase enye sa na afi so kakra meka che ya sofo mpanifo no so ne se ye ma na isua ye ena nipa ina so a ye ne honam no ye nim obia ne hyehyai nti a obia ne ti mu ponti a wo de baenye nti ye tuya na mo bia na ya hwe because me de ya de chire bia no ebia obi pa bi nso a obi mpe nti kakra me so metuma aka ya da se wo de wadun chebe so me da se bebre abusia for Pastor Paul afọ ananyanye etwen komo de afọ Obofour ba andi sesema ode beto bontin a wo chi mo chese ka me kwese se oni Rev Obofour enante pempi no ekakra ne sikakra onti aneka enti ombeti aneka ansa na nsema waturo gubuku masa osoro kata no weyi ne bako e de abekire Ghana fo na monani egu ase poto abusia for ha anane yedemo ebesie ma monisha mulitie yedase